Ahwenepa FM 95.5. Ahwenepa FM 95.5. The best Tubua, search Ahwenepa, yedem, ocean, na wo sanso so etie. Na awia yi ensema me de na mo no. De mu akotini ebi ene se. Achitaifo a na watai wuntumi. Achi ebi ese. Eneyi se wuntumi eni hono a. Ene na wode wontoma ebebo dwombo du edie ano. Na gold bar ho sansam abayi. Ya chene sere ani abasai. Ana ambipi amene ko ne fa. Ya ewo atifido mantem emu mabunu. Asi owu. Wo mo taye wla afunya ti papa. Sa wonye no ho na gold board kon no wonko. Menhia south masawu jani na anu ada de bo amane sa menhia efikasi bechi wono ma efie bi eja tom ene empete ya pepepe wakọ akoya adehia bi aye abisua asante atem south so se beba ha na ntwe ho sensem ya ekoso so se ba abedi eho enkomo kakra ensem bi ekawe ho ana maji adwa mede ebe somo ene awia yi kasebo masida yefama anyumakui yes mo heba center kubi heba tino enanoa na yenom oh oba Ahwenepa fidua mu a ade pena edina oba won sabe ka bie wana kache woto hwe ade pena wo de bisa no se kumini ade dai obecheche mfe ko ade akere mahu sampa kumi no eye adwuma ebo adwuma ahodi gwom na uyisu a ebo papa wa akoma yo ya wo na na satata ni nyina ye kumi ebebo apa na ebo na gonu pa no so ogwama so o ma san ka bebu amakua ye ho nsem ejira brane esipi na esita kama ento so ede ama eno eye bona guru enu pa eno no o ma san ka bia bebo papa na adama nso so eye nno ekwekwafo ye dreni wa dia ntosie wa dia makonya adoa wa drani agel eno a na ede bose be hyiwe no nyina na trivo no ye kokofo dia de ba ko bia be fer freezer eno ene mo aboa mamu ene edua ye nwene ho sense no si edua ni se ya ntam first no afuna asa akotutumu na bere wowo mu unye na osisi afa be kofie no ntime nto pa na wo yede so osi utire ho twede ani na sese no freezer ba ya no ye domo no ya ntam ye na freezer de boss ya ye ne ya kon na say you are good to go eno so boa papa owie no de aduro ba ye de bo aburase ye no so oda bura unya bi da do bura na sia wa ana wo kro no asachim omna masika simagina braniu eni esika sam eneyi wona enya kuada omu nyina timi akua nya ya asachim wona monni anisode hu so ko betima to school so eneyi wo mu nyina ekọ school ya abo papa nyina eye asachim enmakuo bi kawe no ho ana asasene ene awie yi maje bere kasebo ebe somwo na masomso mpa ena YouTube be hwe na ya ofe no wasan hwe biem dia bongo 4pm atwa ede mato so fe me ho ayefe pa de obebie piane ni nyina de gum dia ma won aye ade pena edina ka che square ebo metudom sanso so ana wode no ho kwaku abrante enso ebo metudom pesem kani awie yi bedin seman sebo sinyina na bema 10 gram obin amofa afi yentwe homrai na ene kasebo no enchiremu abusua kasebo no nchiremu eni na no ada ne ebo amane se udo ni chirem ewo manhyem efikasiemu a ene manhyem da na chi wono mo ana atwide nchem kasesi ya efie kase ede kura mpone abrosan yan kwatin a esi jatom ene jatom nso a hye pa ya na enye asem ketwa na eno ana mlashe yani ya wono ebutum ewo manhia abato empesua so eye onumunyamfo lawyer ajen baafo awua oti ya pepepe ne ne yem tini se dwim osi eyi memamfo na we ya to omu yi be de fa hini ebeniampa onu tutu ne namon mane na abo ne to edna ni kirem manhia
ɛhɔ ɛde ne kɔkɔhwɛ sɛ ne fie ne si ase ɛne ampa ɔkɔɔyɛ na efie na hyi sɛ dwuro bii ama ade hyia na wɔn ho aka deɛ enipa ba sɛ maako wɔtwe efiri wɔn mpa boa wɔn ntaadeɛ ɛna wɔn curtains wɔn amfa baako koraa ne nyinaa hyi sɛ dwuro bii yɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa na ɛbrɛ a ɔpanin kɛseɛ yi ɛkɔ yi ɛgye wɔn amfa ne nsapan ɛna ɛkɔɔyɛ ɛnea efie biara mu ɔkɔɔyɛ a 20,000 Ghana cedis ɛna ɔkɔɔyɛ a ɔkɔɔkyɛ ɛde maa wɔn na nyɛ ɛno nko ɛmo ka ho anwa ɛka ho ɛsikyire nso simenie ɔde ne nyinaa ka ho ɛna ɔde kɔɔyɛ sɛ wɔn a wɔn ho aka no wɔnyɛ na ɛmoa wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi atena aseɛ na wɔte yɛ ne yɛm hyɛ ne papaapa ne yɛgye sɛ vim sɛnsɛ ɔyɛ ɔpanin na ɛyi wuso bɛdi ɔmanfoɔ anim na sɛ atore nkyɛm sɛ ba a na nkame akɔyɛ sɛ ɛyɛ akɔfo haw kɛsɛ paa ɛna de aba na nyɛ sɛ ɔde sika yi kɔɔyɛ na ɔde nnuani ka ho nɔma no so ho nomoa na mmom efie wurafoɔ yɛ mo ho aka no wɔsan hyɛ wɔn bɔ sɛ wɔn nkyɛnse a asɛe no ɔbɛsan aboa ne yɛ berɛ mu bi na wɔn san de abɔ so foforɔ ɛno akyi electricity wɔyɛ sahodoɔ yɛ a asɛesɛe no ɛno nso bɛboa na wɔma ɔmo nsa atumi aka bi na atumi aboa ɛmɔ fie na ɛhyeeɛ no wɔmatumi asan bɔ so na wɔmatumi asiesie no foforɔ na wɔn atumi adam yɛn na nsɛntwerɛfoɔ se ɔpanin kɛseɛ lɔya agyen baafoɔ awua adeɛ wɔyɛ yi ɛsom bo papapapapapa na ɛfɛ na nyɛ mahyɛbadwafoɔ nyinaa na wɔn mpɛsoa so biribi sɛ esi a wɔn bɛtumi ayɛ biribi ɛde aboa wɔn manfoɔ ɛdeɛ na ɛhyɛ wɔn nkran na hefa ɛna onye mmoa ɛde firi yi a wabɛyɛ saa ayɛ yi ɛde ama amanfoɔ yi na lɔya soso ɛgyina simpie ne apa so ɛne nsɛntwerɛfoɔ twetwe nkɔmmɔ ɛsɛyi now for parliament sɛ mo abɛka sɛ me bi gyina hɔ as member of parliament na sɛ bi sɛ atu nipa a wɔte mpɛsua so a mpɛgye sɛ ɛka na nti a na aka kyerɛ wɔ sɛ deɛ bi yɛ bia megyae na mebɔ hwii na mebɛhyɛ wɔ mo ɛno nti ne maa mebɔ hwii na bɛhyɛ wɔ makɔ mete sɛ mɛma ɔmo sika nipa a ɔmo kaeɛ no ɔmo te soro ɔmo na ɔmo te soro ɔmo te hɔ a ìjà náà sí ọmọ nìyẹn yà mọ ọmọ sika yà sọ ọmọ bọ sí ẹbẹ bọ 20,000 cedis àfi ọmọ sí ọmọ wáyàrá ẹdìbò yà yẹ mú ọmọ yẹ ẹnu yà mọ ọmọ 2,000 cedis náà ọmọ de ayẹ na ìfiewura no nso a ẹyẹ ne dan a ìfie no ahyẹ no ọmọ nso yà ká kyerẹ ne sẹ sọ wọ sẹ ẹsì dan ne bi wa yẹ bẹ ma do free sheet na ọdẹ. ɛno nso ɔde asi dan no na yɛwie koraa no na afei nso ɛfa ɛnɛ yɛbaayɛ no yɛama ɔmo 3 bags of rice ɛne tin tomatoes nom ne adeɛ sɛ yɛde support wɔ mo ɛfrɛ de sɛ tin tomatoes yɛwɔ nyɛ biara yɛne nneɛma nyankopɔn so adeɛ a yɛne nneɛma yɛwɔ yɛne yɛne asɔ paa yɛne ase yɛne mu ade kudwa yóò bí a nà bɛyɛ yɛda n'ase w'abere wɔn mu dua ne wɔn adeɛ mu ahyɛ wɔsi yɛn nso fie wura no wɔbɛbrɛ yɛn chance dan wɔn mu bɛboa yɛn nti yɛda wɔn mu ase ɔne na ɛkɔɔfo a wɔyɛ adwuma no nyinaa yɛda mp ase ame nhyira no yɛde na ɔyɛfɔ sɛ yɛha dwuma nti ɛbaa no yɛn nyinaa ntoma yi fii biara hyɛ atadeɛ a yɛhyɛ ɛyɛ no ɛho ne ɛfɔba no ebi a ne nyinaa wɔ ɛdɛm no ahye ate sɛ mp wɔba wɔbɔɛ aduane brɛ nso wɔde sika ka ho nti ɛhyɛda nko ara na yɛbɛyɛ nti ɛta n'akyi nkan nti ɛbɔ mpaeɛ ama no tam biara ɔnya no ne sɛ ɔno sɛ wapɛ sɛ gya no hyɛ adansa na ɔbɛyɛ no
abusua wenom ayade hye bia womo eho kan ye na opani kase yi atimi akọ boa mu ne binni ana ya tie yi ye to so boso akọ anim eja se Ghana nsem de obetia ni nyina ya Ahwenepa ana abete ade afie na andidifo abiem ade ato wo se obiya ya opese onya de bie ewa MPP amanya kuonim ewa soro ho national no oh ani o mefa forms na anu yo ho ni yetete yesi wuntumi nso akofo bia ma no wuntumi de si ache no yeso nkoda mu mfinhia duenu na mfinhia duenu dia ye da fa forms ma no na ekoto ma na sokonya na obidi chairman o president na sesei yenhwe adabua bisu wasese yehwe adade yehwe saa na wana agina no baako ene yewura Jombo adu ono so ka ho pa aja wuntumi asemba yeyi Jombo adu na no tun bi eka ase wuntumi chi ache no de amanya sama frafram na wo hwa temu se de temu no si koye na okenkan nsam se nsam si ti ensa bi wachire ensa bi ta achire pa na awie ya ayete ho yenka bi hyemu yenkwate a yesi wuntumi wana ne dinachi boni yodum se wonko na onko pe chairmanship position no no bedi amanyako no anima yi wotitire ne no ebi ni mate won ho akota Jombo adu achi yesi aseme be no kra de dabi wedi nya no kra kakum o se de kokonum kokonsiminie matuma no ntu aka paniampa ampanimfo bi ato no ntu aka se wande wota wuntumi achi papa nanso so enei de de akuduro ndie de aya na aye otwom mutan nya de obeba ade yi era no ekoye se ekoye api kwatena watena jeje beba ama yen kwate a se yesi wa yale na fever channel ti jeje ntimi ama jeje nkoto asam ne nkwasha da October 15th abayin so no October 3rd kwa ne ato awie entieja October 15th mra ni enkwankwa prapi yenkwa de ntun kwa ya pi na chese de besiesie awie ni atwoba nkura awie entieja o se pe baabi ni ade antum akobo no kira bi adodede bi ba enya bi adi enya bi atafre no muka kan mania no omunu se ebra Jombo adu aibe ya party national secretary no ampa obeye adwuma ye papa o ma party ni eya akono o ma party ni mu eya de na party ni mu etime tuhwa kama pa ya na anya asamketwa enunti se nei owula ono na ba abe party secretary abe adwumaten ama party ni kura ba power etimi ekokudinkunim a na se nei o mepe otitire ni akonwa yesa na hone komo obi a enye yi enenti eneyi ye po obi a ye de party ni hya nsa obetimi aboa ama ambi party no atime fa ntuma pa fra fempinu ene aduenu enwotwe a na aye Jombo adu enenti one day omodo monto nyina eta na chi na wo maboa no amena timi adinkunim